tree master ene yasan ehia mu biemu yi tree master mesre wade baako say subscribe to the channel tree master na fa wonsa ebo notification bell no so enti ade kire ne adesua bia ye de bebe bia wonsa ebetumi aka na ne adesua no ye pese ye twe ya adwen esi Edinnsiananmu ensemfoa ene Seesei anase Mprempren Kabea eso ye beka ne say pronouns and present tenses eno ho ade ena ye besua na yahwe sede emra no esitie na yahwe ehun hweso nso ahodo kakra enti yebehu se eniema edidi soe eye hweso ahodo efa Edinnsiananmu ene Seesei Kabea ehun enti ye won hweso ahodo enum a ene adeyo asem a eye Mprempren Kabea edi ahia enti ehun mra no sede esitie ena me chirechire mu enti ye won hweso wo a ehia redo enti aha ose ensesanye bia emem sede emra no etie no ensesanye bia emem nhweso a edikan ho asem ena meka enti ebenya wo do ye betro abomusa esanse yesua hu se Edinnsiananmu asem bia ne adeya asem hia ye twro ebom nhweso to so mienu eye ono ehia reko enti ahamra no edanso esanse wo se eni o a ewo adeya asem no ewo Edinnsiananmu asem no mu ebeyira efre ho ameyanya ono eni Edinnsiananmu ayeka ho asem ti eni o no eyira yebenya o ansa na ya betwero adeya asem reko abata ho na ye oko enhweso miensa no so ye mo a ehia redi eno so de emra no se ensesanye bia enim enti ye chirobo mu saa ne enya mudi eno so eho asem eno no enti nhweso enan ene enum Edinnsiananmu yen ene won ede emra baako ene ye adwuma enti mpempi no wo se Edinnsiananmu ensemfoa yen ene won ehia adeya asem bia a ewo sa Edinnsiananmu koyim no ebeyira efrem na yenya enhweso enan enti se no eyira yebenya yesua ena de etwato no nso ye de mra ne ye adwuma na no eyira efri Edinnsiananmu ne mu a eno nso yebenya wo didi enti tree master enen so adesua mede brewo no efa Edinnsiananmu ene Mprempren Kabea ahodo eho eno so ene ye de aye adwuma a yahwe eho hweso ene sede emra no esi etie enti koso a o subscribe to the channel now don't sabo notification bell ne so na afi ade ba kwa obeya to aso eye comment section ho wadwen kire a wode ba eho hia esombo emaye enti ekoso hye wo nkran se koso a na level o comments e wo comment section ho